Dwom aduokron baako. De ɔte ɔsorosoro no hintabea bɛhome wɔ otumfuo no nwunu mu. Mɛsi Awurade sɛ, woyɛ me dwankɔbea ne m'abankɛseɛ, me Nyankopɔn a mewɔ wo mu ahotɔsoɔ. Ampa ara, ɔbɛgye wo afiri fidisumfoɔ fidie mu ne owuo yadeɛ mu. Wɔde ne ntakra bɛkata wo so, na ne ntabaase na wobɛnya dwankɔbea. Ne nokorɛ bɛyɛ wo bammɔ ne wo kyɛm. Wonsuro anadwo mu ahunahuna, anaa bɛma a ɛtu awia, anaa owuo yadeɛ a ɛba esum mu, anaa ɔyaredɔm a ɛsɛe awigyinaeɛ. Apem bɛtotɔ wo nkyɛn mu, na ɔpedu bɛtotɔ wo nifa, nanso wo deɛ ɛnka wo. W'ani nko ara na wode bɛhwɛ, na woahunu nnebɔneyɛfoɔ asotwe. Sɛ wode Ɔsorosoroni no yɛ wo tenabea, mpo Awurade a wɔyɛ me dwankɔbea no a, ɔhaw biara ɛmma wo so, na amanehunu biara mmɛn wo ntomadan. Ɛfiri sɛ, ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ a wɔhwɛ wo so no, ɔbɛbɔ wo ho ban w'akwan nyinaa mu. Wɔde wɔn nsa bɛpagya wo, na wo nan rensunti aboɔ. Wobɛtiatia gyata ne aprammire so, wobɛnante gyataburuwa ne ɔtweaseɛ so. Awurade ka sɛ, ɛsiane sɛ ɔdɔ me nti, mɛgye no, mɛbɔ ne ho ban, ɛfiri sɛ ɔnim me din. Ɔbɛfrɛ me, na mɛgye ne so. Mɛka ne ho wɔ amanehunu mu, mɛgye no na mahyɛ no animuonyam. Mɛma nkwanna a ɛware amee no, na makyerɛ no me nkwagyeɛ. Dwom aduɔkron mmienu. Dwom a wɔto no homeda. Ɛyɛ sɛ wɔkamfo wo Awurade, na wɔto dwom de hyɛ wo animuonyam, Ao Ɔsorosoroni, na wɔpae mu ka w'adɔeɛ anɔpa ne wo nokorɛ anadwo, wɔ ahoma edu sankuo so ne sankuten nnwom mu. Ao Awurade, wo nneyɛɛ ma m'ani gye, mede anigyeɛ bɛto dwom, wo nsa ano nnwuma nti. Ao Awurade, wo nnwuma yɛ akɛseɛ, na wo nyansa mu dɔ. Ogyimifoɔ nnim, na nkwaseafoɔ nte aseɛ. Amumuyɛfoɔ bɛnyini sɛ ɛserɛ, na bɔnefoɔ bɛyɛ frɔmfrɔmdeɛ, nanso ɔbɛsɛe wɔn pasaa. Na wo Awurade, woyɛ kɛseɛ afebɔɔ. Ao Awurade, ampa ara, w'atamfoɔ bɛyera, na wobɛhwete ɔbɔnefoɔ nyinaa. Woama me ahoɔden te sɛ ɛkoɔ, woahwie ngohwam papa agu me so. Mahunu m'atamfoɔ nkoguo a wadi, mate sɛdeɛ m'atamfoɔ atirimuɔdenfoɔ adwane afiri akono. Ateneneefoɔ bɛyɛ frɔmm te sɛ abedua, wobɛnyini sɛ Lebanon ntweneduro, deɛ wɔdua wɔ Awurade fie. Wobɛnyini frɔmfrɔm wɔ yɛn Nyankopɔn adihɔ hɔ. Wɔbɛkɔ so aso aba, onyinkyerɛ mu mpo wɔbɛyɛ frɔmm sɛ ahahammono, de akyerɛ sɛ Awurade yɛ ɔteneneeni, ɔyɛ me botan, na atirimuɔdensɛm biara nni ne mu. Dwom aduɔkron mmiɛnsa. Awurade di hene, wɔde tumi ahentadeɛ ahyɛ no. Wɔde tumi ahentadeɛ ahyɛ Awurade, wɔde ahoɔden ayɛ n'akodeɛ. Wɔde ewiase atim hɔ pintin, na wɔntumi ntutu. W'ahennwa tim hɔ firi tete, na wowɔ hɔ firi mmeresanten. Ao Awurade, ɛpo ama wɔn ho so, ɛpo ama wɔn nne so, ɛpo ama wɔn asorɔkye a ɛbɔ denden no so. Woyɛ deɛ ɔwɔ tumi sene nsuo akɛseɛ aprannaa, deɛ ɔwɔ tumi sene ɛpo nworosoɔ. Awurade a wɔte soro no yɛ kɛseɛ. Ao Awurade, wo nhyehyɛe yi gyina hɔ pintin, kronkron yɛ hyɛ wo fie animuonyam daa nyinaa. Dwom aduɔkron nan. Awurade, Onyankopɔn a wotɔ werɛ, Onyankopɔn a wotɔ werɛ hyerɛn, sɔre. Ao, wo a woyɛ asase so otemmufoɔ, tua ahantamfoɔ ka sɛdeɛ ɛfata wɔn. Ao Awurade, ɛnkosi da bɛn? Amumuyɛfoɔ anye wɔn ani nkosi da bɛn? Wɔkasa ahantan so, ahohoahoa ahyɛ abɔnefoɔ nyinaa ma. Ao Awurade, wɔdwerɛ wo nkurɔfoɔ, wɔhyɛ w'agyapadeɛ so, wɔkunkum akunafoɔ ne amamfrafoɔ, na wɔdi nwisiaa awu. Wɔka sɛ Awurade nhunu, Yakob Nyankopɔn ayi n'ani. Monhwɛ yie, mo agyimufoɔ a mowɔ nnipa no mu, nkwaseafoɔ, da bɛn na mobɛhunu nyansa? Deɛ ɔbɔɔ aso no, ɔnte asɛm anaa? Deɛ ɔyɛ ani no, ɔnhunu adeɛ anaa? Deɛ ɔtenetene aman so, ɛntwe aso anaa? Deɛ ɔkyerɛkyerɛ nnipa no nnim nyansa anaa?
Awurade nim nnipa nsusuiɛ, onim sɛ ɛnkosi hwee. Ao Awurade, nhyira ne onipa a wotenetene ne so, onipa a wokyerɛ no wo mmara no, woma wɔn ahome firi amanehunu nna mu, kɔsi sɛ wobɛtu amana ama amumuyɛfoɔ. Awurade rempo ne nkurɔfoɔ, na ɔnnya n'agyapadeɛ hɔ da. Atemmuo bɛgyina teneneeyɛ so bio, na wɔn a wɔn akoma mu tie nyinaa bɛdi so. Hwan na ɔbɛsɔre atia amumuyɛfoɔ ama me? Hwan na ɔbɛsɔre atia ɔbɔnefoɔ ama me? Sɛ Awurade ammoa me a, anka mekɔɔ owuo kommyɛ mu ntɛm so, ɛberɛ a mekaa sɛ menan nwatiri no. Ao Awurade, wo dɔ no sɔɔ me mu. Ɛberɛ a medadwene dɔɔso no, w'awerɛkyekyerɛ maa me kra abotɔyam. Ɔhene a porɔyɛ ahyɛ no ma no ne wo wɔ anyɔnkofa anaa? W'ani gye ahenni a ɛde amanehunu ba no anaa? Awudifoɔ bɔ mu tia ateneneefoɔ, na wɔn a wɔdi bem no, wɔbu wɔn kumfɔ. Nanso Awurade yɛ m'aban, na me Nyankopɔn ayɛ me botan a ne mu na menya ahintaeɛ. Wɔbɛtua wɔn nnebɔne no so ka, na wɔn amumuyɛ nti, wasɛe wɔn. Awurade yɛ Nyankopɔn bɛsɛe wɔn. Dwom aduɔkron. Mommra ma yɛnto nnwom wɔ anigyeɛ so ma Awurade. Momma yɛmmɔ ose ma yɛn nkwagyeɛ botan no. Momma yɛmfa aseda mmra n'anim, na yɛmfa ahosɛpɛ nnwom ma no so. Ɛfiri sɛ, Awurade yɛ Onyankopɔn kɛseɛ, ɔhen kɛseɛ wɔ anyame nyinaa so. Ne nsɛm na asase mu nneɛma nyinaa wɔ, na mmepɔ mpampam wɔ no. Ɛpo wɔ no, ɔno na ɔbɔɔeɛ, na ne nsa na nwonoo asase kɛsɛɛ no. Mommra ma yɛnkoto nsom no. Momma yɛmmu nkotodwe wɔ Awurade yɛn Yɛfoɔ no anim. Ɔyɛ yɛn Nyankopɔn, yɛyɛ n'adidibea nnipa, ne ne nnwankuo a ɔhwɛ wɔn so. Ɛnnɛ, sɛ mote ne nne a, mompiri mo akoma sɛdeɛ moyɛɛ wɔ Meriba no, sɛdeɛ moyɛɛ da no wɔ Masa ɛserɛ no so no. Ɛhɔ no, mo mpanimfoɔ sɔɔ me hwɛeɛ, a na onim deɛ meyɛ maa wɔn. Mebu fuu saa nnipa no mfe 40, na mekaa sɛ, wɔyɛ nnipa a wɔn akoma amane afiri me ho, na wɔanhunu m'akwan. Ɛno enti mekaa ntam wɔ m'abufuo mu sɛ, wɔnhyɛne m'akomegyeɛ mu da. Dwom aduɔkron nsia. Monto dwom foforɔ ma Awurade. Asase nyinaa monto nnwom ma Awurade. Monto nnwom ma Awurade na monkamfo ne din. Mompae mu nka ne nkwagyeɛ no daadaa. Monka n'animuonyam wɔ amanaman mu. Monka n'anwanwadeɛ a wayɛ wɔ nnipa mu. Awurade yɛ kɛseɛ na ɔfata ayɛ yie. Ɛsɛ sɛ wɔsuro no sene anyame nyinaa. Anyame a wɔwɔ aman foforɔ so yɛ ahoni bi kwa, nanso Awurade na ɔbɔɔ soro. Animuonyam ne kɛseyɛ wɔ n'anim. Ahoɔden ne animuonyam wɔ ne kronkronbea hɔ. Momfa ma Awurade, ao amanaman mmusuakuo. Momfa animuonyam ne tumi ma Awurade. Momfa animuonyam ne din a ɛfata ma Awurade. Momfa afɔrebɔdeɛ nhyɛne n'adihɔ hɔ. Monsɔre Awurade wɔ ne kronkronyɛ fɛɛfɛ mu. Asase nyinaa momma mo ho mpopo wɔ n'anim. Monka nkyerɛ aman nyinaa sɛ, Awurade di hene. Wabɔ asase atim hɔ pintin na ɛnhinhim. Ɔde pɛpɛyɛ bɛbu nnipa atɛn. Momma ɔsorosoro ani nnye, na asase ni ahurusie. Momma ɛpo ne emu nneɛma nyinaa nworo. Momma mfuo ne so nneɛma nyinaa ma ose. Nnua a ɛwɔ kwayem de ahosɛpɛ bɛto nnwom. Ɔbɛto nnwom wɔ Awurade anim, ɛfiri sɛ ɔreba. Ɔreba abɛbu asase no atɛn. Ɔde tenenee bɛbu ewiase atɛn, na wabu nnipa nso atɛn wɔ ne nokorɛ mu. Dwom aduɔkron nson. Awurade di hene, ma asase ani nnye, ma nsupɔ ahodoɔ nsɛpɛ wɔn ho. Omununkum ne esum kabii atwa ne ho ahyia. Tenenee ne atɛntenenee yɛ n'ahennwa no fapem. Ogya di n'anim, na ɛhye n'atamfoɔ wɔ afanan nyinaa. N'anyinam hran ewiase. Asase ahunu, na ne ho popo. Mmepɔ nane sɛ nkum wɔ Awurade anim. Awurade a asase nyinaa wɔ no anim. Ɔsoro pae mu ka ne tenenee kyerɛ, na aman nyinaa hunu n'animuonyam. Ahoni somfoɔ nyinaa anim agu ase. Wɔn a wɔde abosomhuhuo hoahoa wɔn ho no, anyame nyinaa monsɔre no. Sion te, na ne ho sɛpɛ no, na Yuda nkuraseɛ anigye. Ao Awurade, ɛsiane w'atɛntenenee nti, wo, Ao Awurade, ne Ɔsorosoroni wɔ asase so nyinaa.
wama wo so paa wɔ anyame nyinaa mu. Ma wɔn a wɔdɔ Awurade no nkyiri bɔne. Ɔbɔ ne nkurɔfoɔ a wɔyɛ nokwafoɔ no ho ban, na ɔgye wɔn firi amumuyɛfoɔ nsam. Hann to gu teneneefoɔ so, na anigyeɛ ba wɔn a wɔn akoma mu teɛ so. Momma mo ani nnye Awurade mu, mo ateneneefoɔ nyinaa, na monkamfo ne din kronkron no. Dwom 98. Monto nnwom foforɔ ma Awurade, ɛfiri sɛ wayɛ anwanwadeɛ bebree. Ne nsa nifa ne ne basa kronkron no anya nkwagyeɛ ama no. Awurade ama wɔahunu ne nkwagyeɛ, na wada ne tenenee adi akyerɛ amanaman no. Wakae n'adɔyɛ ne ne nokura a ɔdi akyerɛ Israelfoɔ. Asase ano nyinaa hunu yɛn Nyankopɔn nkwagyeɛ. Asase nyinaa momma ose ma Awurade. Momfa nnwontoɔ ni ahurusie. Momfa sankuo nto nnwom ma Awurade. Sankuo ne nnwontoɔ nyegyeɛ. Momfa ntotorobɛnto ne nnwennini mmɛn. Ntiam ahosɛpɛ so wɔ Awurade, yɛn hene no anim. Ɛpo ne abɔdeɛ a ɛwɔ mu nyinaa monworo so. Asase ne wɔn a wɔte so nyinaa. Momma asubɔntene mmɔ wɔn nsam. Mmepɔ nka mmom nto ahurusie nnwom, na wɔnto dwom wɔ Awurade anim. Ɛfiri sɛ, ɔba abɛbu wiase atɛn. Ɔde tenenee bɛbu wiase atɛn, na ɔde pɛpɛyɛ abu nnipa atɛn. Dwom 99. Awurade di hene. Momma amanaman no ho mpopo. Ɔte n'ahennwa so wɔ kerubim ntam. Ma asase ngo so. Awurade a ɔwɔ Sion yɛ kɛseɛ. Wama ne so wɔ amanaman nyinaa mu. Ma wɔnkamfo ne din a ɛso na ɛyɛ nwanwa no. Ɔyɛ kronkron. Ɔhene no yɛ kɛseɛ. Ɔdɔ atɛntenenee. Wama pɛpɛyɛ atim. Wayɛ deɛ ɛyɛ na ɛtene wɔ Yakob mu. Momma Awurade yɛn Nyankopɔn so, na monsɔre no wɔ ne nan ntiasoɔ anim. Ɔyɛ kronkron. Na Mose ne Aaron ka n'asɔfoɔ no ho, na Samuel ka wɔn a wɔbɔɔ ne din no ho. Wɔfrɛ Awurade, na ɔgyee wɔn so. Ɔfiri mununkum dum mu kasa kyerɛɛ wɔn. Wɔdii mmara ne ahyɛdeɛ a ɔmaa wɔn no so. Ao Awurade, yɛn Nyankopɔn, wogyee wɔn so. Woyɛ bɔnefakyɛ Nyankopɔn ma Israel. Nanso wɔtwe wɔn aso wɔ wɔn nnebɔne ho. Momma Awurade yɛn Nyankopɔn so, na monsɔre no wɔ ne bepɔ kronkron no so. Na Awurade yɛn Nyankopɔn yɛ kronkron. Dwom wɔ ha. Ayɛyie nnwom. Mommɔ ose ma Awurade, asase nyinaa. Momfa ahosɛpɛ nsom Awurade. Momfa anigyeɛ nnwom mmra n'anim. Monhunu sɛ Awurade yɛ Onyankopɔn. Ɔno na ɔyɛɛ yɛn, na yɛyɛ ne dea. Yɛyɛ ne nkurɔfoɔ ne n'adidibea nnwan. Momfa aseda nhyɛ ne n'apono mu, na momfa nkamfoɔ nkɔ n'adi hɔ. Momfa aseda ma no, na monkamfo ne din. Awurade yɛ, na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Ne nokoredie kɔduru awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa so. Dwom 101. Dawid nnwom. Mɛto wo dɔ ne wo tenenee ho nnwom, Ao Awurade. Mɛto ayɛyie dwom ama wo. Mɛhwɛ yie abu ɔbra a ɛho teɛ. Da bɛn na wobɛba me nkyɛn? Mede akoma a afɔdie ni mu bɛnante me fie. Memfa m'ani nsi adeɛ a ɛyɛ tan biara so. Mekyiri nnipa a wɔnni gyidie. Me ne wɔn nni hwee yɛ. Nnipa a wɔn akoma yɛ kontonkyi mmɛɛ me. Me ne bɔne nni hwee yɛ. Obi a wɔdi ne yɔnko ho nsekuro wɔ kokoam no, ɔno na mɛsɛe. Deɛ ɔwɔ ahantan ani ne ahomaso akoma, ɔno na menyegye ne so. M'ani bɛkɔ ɔnokwafoɔ a wɔwɔ asase no soɔ no so, na me ne wɔn atena. Deɛ ne nanteɛ ho nni asɛm no, ɔno na wɔbɛsom me. Deɛ ɔyɛ ɔdaadaafoɔ biara rentena me fie. Deɛ ɔtwa nkontompo no rennyina m'anim. Adekyeɛ biara mɛsɛe amumuyɛfoɔ a wɔwɔ asase yi so nyinaa, na mapam adebɔnyɛfoɔ biara afiri Awurade kuropɔn mu. Dwom 102. Ao Awurade, tie me mpaebɔ, na ma me mmoa ho sufrɛ nnuru w'anim. Mfa w'anim hinta me, ɛberɛ a mewɔ ahohiahia mu. Brɛ w'aso ase ma me, na sɛ mesu frɛ wo a, gye me so ntɛm. Me nkwa nna reyera te sɛ wisie, me nnompe hyehye te sɛ ogya. M'akoma aboto na akusa sɛ ɛserɛ, na me kɔn nnɔ aduane.
M'apinisie denden nti, maka honam ne dompe. Mete sɛ ɛserɛ so patuo, te sɛ ɔpatuo a ɔte mmubuiɛ mu. Meda hɔ a m'ani gu so. Mayɛ sɛ anomaa bi a ɔno nko ara si ɛdan atifi. Ɛda mu nyinaa m'atamfo bɔ me akutia. Wɔn a wɔdi me ho fɛ no bɔ me din de dome. Mede nsõ ayɛ m'aduane, na mede nisuo afra me nsuo mu. Esiane w'abufuhyeɛ denden no nti, woama me so, ayi me asi nkyɛn. Me nkwa na te sɛ anwummerɛ sunsum, na makusa sɛ ɛserɛ. Nanso Awurade, woyɛ ɔhene daadaa, na wo din a ahyeta no te hɔ daa awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Wobɛsɔre na woahunu Sion mmɔbɔ. Berɛ aduru sɛ wohunu no mmɔbɔ. Ɛberɛ a wohyɛeɛ no aso. N'aboɔ som bo ma w'asomfoɔ, ne mfuturo hyɛ wɔn awerɛhoɔ. Amanaman no bɛsuro Awurade din. Asase so ahemfo nyinaa bɛdi w'animuonyam ni. Awurade bɛkyekyere Sion bio, na wɔpue wɔ n'animuonyam mu. Obɛtie mmɔborɔfoɔ mpaebɔ, na ɔmmu n'ani ngu wɔn sufrɛ so. Montwerɛ yei ma nkyirima, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wɔnya nwoo wɔn no bɛkamfo Awurade. Awurade hwɛɛ fam firi ne kronkronbea wɔ soro hɔ. Ɔfiri soro hwɛɛ asase, sɛdeɛ wɔbɛte nneduafoɔ apinisie, na wɔagyaa wɔn a wɔbu wɔn kumfɔ no. Enti wɔbɛpae mu abɔ Awurade din wɔ Sion, na wɔakamfo no wɔ Yerusalem. Ɛberɛ a amanaman ne ahenni ahodoɔ bɛhyiam na wɔasom Awurade. Ɔmaa me yɛɛ mmerɛ wɔ berɛ a menyini. Ɔtwaa me nkwa nna so. Enti mekaa sɛ, Ao, me Nyankopɔn, mfa me nkɔ wɔ me nkwa nna mfimfini. Wo mfeɛ wɔ hɔ daa kɔduru awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ahyɛaseɛ no, wotoo asase fapem, na ɔsoro yɛ wo nsa no adwuma. Ne nyinaa bɛtwam, na wo deɛ wobɛtena hɔ daa. Wɔbɛtete te sɛ atadeɛ, wɔbɛsesa wɔn te sɛ ntoma, na wɔbɛto wɔn agu. Nanso wote sɛdeɛ woteɛ, na wo mfeɛ to ntwa da. W'asomfoɔ mma bɛtena nkwa mu wɔ w'anim, na wɔn asefoɔ ase bɛtim wɔ w'anim. Dwom 103. Dawid deɛ. Ao me kra, kamfo Awurade, na me mu adeɛ nyinaa nkamfo ne din kronkron no. Ao me kra, kamfo Awurade, na ma wo werɛ mfiri ne nneyɛɛ pa nyinaa. Ɔno na ɔde wo mfomsoɔ nyinaa kyɛ wo, na ɔsa wo nyarewa nyinaa. Ɔgye wo nkwa firi damena mu, na ɔde adɔeɛ ne mmɔborɔhunu bɔ wo abotire. Ɔde nnepa ma wo sɛ w'apɛdeɛ, na wo mmeranteberɛ yɛ afoforɔ sɛ ɔkɔdeɛ. Awurade yɛ adetenenee, na ɔbu wɔn a wɔhyɛ wɔn so no nyinaa atɛntenenee. Ɔkyerɛɛ Mose n'akwan, na ɔmaa Israelfoɔ hunuu ne nneyɛɛ. Mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdomfoɔ ne Awurade. Ne bo kyɛre fu, na n'adɔeɛ dɔɔso. Ɔnkɔ so mmɔ soboɔ, na ɔnnya yɛn ho menasepɔ nkosi daa. Ɔnhwɛ yɛn bɔne ne yɛnni sɛdeɛ ɛfata, na wɔntua yɛn nnebɔne so ka sɛdeɛ ɛteɛ. Na sɛdeɛ ɔsoro ne asase ntam ware no, saa ara na n'adɔeɛ so wɔ wɔn a wɔsuro no so. Sɛdeɛ apueeɛ ne atɔeɛ ntam ware no, saa ara na wama yɛn ne yɛn mmarato ntam kwan aware. Sɛdeɛ agya yam hyehye no ne mma ho no, saa ara na Awurade yam hyehye no mma wɔn a wɔsuro no. Na onim sɛdeɛ wɔyɛɛ yɛn, ɔkae sɛ yɛyɛ mfuturo. Ɔdasani deɛ, ne nna te sɛ ɛserɛ, ɔyɛ frɔmm sɛ wiram nhwiren. Sɛ mframa bɔfa ne so a, na ɔni hɔ, na ne sibea nim no bio. Nanso ɛfiri mmeresanten kɔsi nnasanten, Awurade adɔeɛ wɔ wɔn a wɔsuro no so, na ne tenenee wɔ wɔn mama so, wɔn a wɔdi n'apam no so, na wɔkae di ne mmara so. Awurade asi n'ahennwa wɔ soro, na n'ahenni di adeɛ nyinaa so. Monkamfo Awurade, mo a moyɛ n'abɔfoɔ, mo atumfoɔ a moyɛ n'ahyɛdeɛ, mo a motie n'asɛm. Monkamfo Awurade, ɔsoro asafo nyinaa, n'asomfoɔ a moyɛ n'apɛdeɛ. Monkamfo Awurade, ne nnwuma nyinaa, deɛ ɛwɔ n'ahemman mu nyinaa. Ao me kra, kamfo Awurade. Dwom 104. Ao me kra, kamfo Awurade. Ao Awurade me Nyankopɔn, woyɛ ɔkɛseɛ. Wɔafrɛ tumi ne animuonyam. Wɔde hann akata ne ho sɛ atadeɛ. Ɔtrɛ ɔsoro mu te sɛ ntomadan, na wɔde
ne mpia mpunan asisi nsuo so. Ɔde mununkum yɛ ne nteaseɛnam, na ɔde nante mframa ntaban so. Ɔsoma n'abɔfoɔ sɛ mframa, na ɔsoma n'asomfoɔ sɛ ogyadɛreɛ. Ɔde asase asi ne fapem so, na ɛnhinhim da. Wode ebunu kataa so sɛ atadeɛ, na nsuo gyinaa mmepɔ no so. Nanso w'anim ka maa nsuo no dwaneeɛ. W'aprannaa nyegyeɛ maa wodwaneeɛ. Wɔtenetene faa mmepɔ so kɔɔ mmɔnhwa mu tɔnn, kɔguu baabi a wode ama wɔn no. Wotoo ɔhye a wɔntumi ntra, na wɔammɛkata asase so bio. Ɔma nsuwa tene fa abon mu, ɛtene fa mmepɔ ntam. Ɔma wiram mmoa nyinaa nsuo nom. Ɔma afurumu nsuo de kum wɔn sukɔm. Ewiem nnomaa nwene wɔn mpirebuo wɔ nsuo no ho, na wɔto nnwom wɔ nnua no mman so. Ofiri ne soro mpia mu tɔ nsuo gugu mmepɔ so. Awurade nnwuma so aba mee asase. Ɔma ɛserɛ fifiri ma nantwie, na ɔbɔ nnua ma nnipa sɛ onnua na ɛma aduane mfiri asase mu. Na onipa nyansa ama n'akoma atɔ ne yam, na onipa nyanwo ama n'anim atɔ so, na aduane nso akura onipa akoma. Wogugu Awurade nnua no so yie, Lebanon ntweneduro a oduaeɛ no. Ɛso na nnomaa yɛ wɔn mpirebuo, na asukɔnkɔn nso yɛ n'atenaeɛ wɔ pepeaa nnua no mu. Mmepɔ atentene no yɛ wiram mpɔnkye na abotan yɛ dwankɔbea ma amoakua. Ɔsrane kyerɛ ɛberɛ nkyekyɛmu, na owie nim ɛberɛ a ɔkɔtɔ. Wode esum ba ma ɛyɛ adesaeɛ, na kwaeɛ mu mmoa nyinaa kɔ ahayɔ. Gyata bobom pɛ wɔn ahaboa, wɔhwehwɛ wɔn aduane firi Onyankopɔn hɔ. Owia pie ma wɔsan wɔn akyi, wɔsan kɔdeda wɔn atuo mu. Afei nnipa kɔ n'adwuma so, kɔyɛ n'adwuma kɔsi anwummerɛ. Ao Awurade, wo nnwuma dɔɔso. Nyansa mu na woyɛɛ ne nyinaa, w'abɔdeɛ ahyɛ asase so ma. Ɛpo na ɛda hɔ tɛtrɛɛ hahanaa yi, a abɔdeɛ bebree a ɛnni ano, akɛseɛ ne nketewa ahyɛ no ma. Ɛso na ɛhyɛn di akɔneaba, na dɛnkyɛmmirampɔn a woyɛɛ no di agorɔ. Wɔn nyinaa hwɛ wo kwan, sɛ wɔbɛma wɔn aduane wɔ ɛberɛ a ɛsɛ mu. Wode ma wɔn a wɔtase, wobie wo nsam a nnepa mee wɔn. Wode w'anim hinta wɔn a wɔbɔ hu. Sɛ wogye wɔn ahome a wɔwuwu na wɔsane kɔ mfuturo mu. Sɛ wode wo honhom no ma wɔn a na wɔabɔ wɔn, na woyɛ asase ani foforɔ. Ma Awurade animuonyam tena hɔ daa. Ma Awurade ani nye ne nnwuma ho, deɛ ɔhwɛ asase na ɛwosoɔ, na wɔde ne nsa ka mmepɔ a wisie firi mu ba. Mɛto dwom ama Awurade me nkwanna nyinaa. Sɛ mete ase yi, mɛto ayɛyie nnwom ama me Nyankopɔn. Ɔma m'akoma mu mpaebɔ sɔ n'ani, ɛberɛ a meregye m'ani wɔ Awurade mu yi. Ma nnebɔneyɛfoɔ nyera wɔ asase so, na amumuyɛfoɔ ase nhye. Ao me kra, kamfo Awurade, kamfo Awurade. Dwom 105. Monna Awurade ase, monna ne kɛseyɛ adi. Ma wiase nyinaa hunu deɛ wayɛ. Monto nnwom ma no, monto ayɛyie nnwom ma no. Monka n'anwanwadeɛ no nyinaa. Mompoapoa mo ho wɔ ne din kronkron mu. Momma wɔn a wɔhwehwɛ Awurade no nya akoma mu anigyeɛ. Momma mo ani nna Awurade ne n'ahoɔden so, na monhwehwɛ n'anim ɛberɛ biara. Monkae anwanwadeɛ a wayɛ ne ne nsɛnkyerɛnneɛ ne atemmuo a obuiɛ. Ao Abraham ma, Onyankopɔn somfoɔ, ao Yakob ma a wapaa wɔn. Ɔyɛ Awurade yɛn Nyankopɔn, n'ahenni da adi wɔ asase nyinaa so. Ɔkae n'apam daa nyinaa, asɛm a ɔhyɛ maa wɔn ntoatoasoɔ apem no, apam a wɔne Abraham yɛeɛ no, ntam a wɔka kyerɛɛ Isak no. Ɔhyɛɛ mu din maa Yakob sɛ mmara, de maa Israel sɛ apam a ɛbɛtena hɔ afebɔɔ. Ɔkaa sɛ, mede Kanaan asase no bɛma wo sɛ kyɛfa a ɛbɛyɛ w'agyapadeɛ. Ɔkaa yei ɛberɛ a na wɔnnɔɔso, ahɔhokuo ketewa bi a wɔwɔ Kanaan. Wɔfiri aman so kɔɔ aman so, firi ahemman mu kɔɔ ahemman mu. Wɔamma obi anhyɛ wɔn so. Wɔn nti, ɔkaa ɔhene anim sɛ, mommfa mo nsa nka wɔn a masra wɔn ngo, na monnyɛ m'adiyifoɔ bɔne bi. Ɔmaa ɛkɔm baa asase no so,
na ɔsɛe akwan a wɔfa so nya wɔn aduane nyinaa. Na ɔsomaa ɔbarima bi dii wɔn anim, Yosef a wɔtɔn no sɛ akoa no. Wɔde mpokyerɛ guu ne nan, na wɔde dadeɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn hyɛɛ ne kɔn, kɔsii sɛ deɛ ɔhyɛɛ ho nkɔm no baa mu, kɔsii sɛ Awurade asɛm no daa n'adi sɛ ɔyɛ nokwafoɔ. Afei ɔhene soma ma wɔkɔgyaa no. Aman no sodifoɔ gyaa no. Ɔyɛɛ no ne fiefoɔ so wura, deɛ ɔwɔ nyinaa sodifoɔ, sɛ ɔnkyerɛ ne mmapɔmma deɛ ɔpɛ na ɔnkyerɛ ne mpanimfoɔ nyansa. Afei Israel kɔɔ Misraim. Yakob kɔtenaa Ham asase so sɛ ɔnanani. Awurade maa ne nkurɔfoɔ ase dɔree. Ɔyɛɛ wɔn bebree dodo maa wɔn atamfoɔ. Wɔn a ɔdane wɔn akoma sɛ wɔntane ne nkurɔfoɔ na wɔmpam n'asomfoɔ tiri so. Ɔsomaa ne somfoɔ Mose ne Aaron a na wayi no no. Wɔyɛɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ nwanwasoɔ wɔ wɔn anim, na nwanwadeɛ wɔ Ham asase so. Ɔsomaa esum, na ɔmaa asase duru sum, ɛfiri sɛ na wate n'asɛm no so atua. Ɔmaa wɔn nsuo nyinaa danee mogya, nam so kum emu mpataa. Mpɔtorɔ bɛhyɛɛ asase no so ma, na wɔhyɛnee ɔman no sodifoɔ mpia mu. Ɔkasaeɛ, na nwansena bebree ne ntontom baa ɔman no mu baabiara. Ɔmaa wɔn osutɔ danee ampariboɔ a anyinam nenam mu wɔ ɔman no nyinaa mu. Ɔsɛee wɔn bobe ne borɔdɔma nnua, na ɔbubuu ɔman no so nnua pasaa. Ɔkasaeɛ, na ntutummɛ baeɛ, mmɛba a wɔntumi nkan wɔn. Wɔwee nhahammono biara a ɛwɔ wɔn nsase no so, na wɔdii wɔn mfuo so nnuane. Afei wɔkunkum wɔn asase so mmakan nyinaa, wɔn mmarimayɛ mu aba a ɛdi kan nyinaa. Ɔyii Israelfoɔ a wɔso dwetɛ ne sikakɔkɔɔ ɛfiri wɔn mmusuakuo mu a obiara ho antɔ kyima. Misraim ani gyee ɛberɛ a wɔkɔɔeɛ, ɛfiri sɛ na Israelfoɔ ho atɔ wɔn so. Ɔtrɛɛ omununkum mu kataa wɔn so, na ɔde ogya maa wɔn sɛ ɛnyɛ hann anadwo. Wɔbisaeɛ, na ɔbrɛ wɔn mmoko. Ɔmaa ɔsoro aduane mee wɔn. Obiee ɔbotan mu maa nsuo firi mu baeɛ, na ɔtenee wɔ ɛserɛ no so sɛ asubɔntene. Ɔkae ne bɔhyɛ kronkron bi a ɔhyɛɛ ne somfoɔ Abraham no. Ɔyii ne nkurɔfoɔ maa wɔn ani gyeeɛ. Wɔn a wapa wɔn no dii ahurisie. Ɔde amanaman no nsase maa wɔn, na deɛ ebinom abrɛ anya no bɛyɛɛ wɔn agyapadeɛ, na wɔahwɛ n'ahyɛdeɛ adi ne mmara so. Monyi Awurade ayɛ. Dwom 106. Monkamfo Awurade. Monna Awurade ase, na ɔyɛ, na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Hwan na obɛtumi aka nneɛma akɛseɛ a Awurade ayɛ, anaasɛ obɛtumi aka ne nkamfoɔ awie? Nhyira nka wɔn a wɔkɔ so bu atɛntenenee, na daa wɔyɛ deɛ ɛyɛ. Ao Awurade, sɛ wohunu wo nkurɔfoɔ mmɔbɔ a, kae me. Sɛ wogye wɔn nkwa a, boa me. Na manya wɔn a wapa wɔn no yiedie mu kyɛfa, na manya wo manfoɔ anigye no mu kyɛfa. Na me ne w'agyapadeɛ no abɔ mu de nkamfoɔ ama wo. Yɛayɛ bɔne sɛdeɛ yɛn nananom yɛeɛ no. Yɛayɛ mfomsoɔ na yɛadi atirimuɔdensɛm. Ɛberɛ a yɛn nananom wɔ Misraim no, wɔannwene wo nsɛnkyerɛnneɛ ho. Wɔankae w'adɔyɛ bebrebe no, na wɔte atua wɔ Ɛpo Kɔkɔɔ no ho. Nanso, ne din nti ɔgyee wɔn nkwa, sɛdeɛ ɛbɛda ne tumi kɛseɛ no adi. Ɔteaa Ɛpo Kɔkɔɔ no ma ɛwee. Wɔde wɔn faa ebunu mu te sɛ ɛserɛ so. Ɔgyee wɔn firi ɔtamfoɔ no nsam. Deɛ ɔtane wɔn nsam na oyii wɔn firiiɛ. Nsuo kataa wɔn atamfoɔ so, na ɔbaako mpo annya nkwa. Afei wɔgyee ne bɔhyɛ no diiɛ, na wɔtoo n'ayɛyie nnwom. Nanso ntɛm so wɔn werɛ firii deɛ wayɛ, na wɔantwɛn n'agyinatuo. Akɔnnɔ bɛhyɛɛ wɔn mu wɔ ɛserɛ so hɔ, na wɔ asase pradada no so wɔsɔɔ Onyankopɔn hwɛeɛ. Enti ɔmaa wɔn deɛ wɔbisaeɛ, nanso wɔde ɛfɔn yadeɛ baa wɔn so. Na nsraban mu hɔ wɔn ani beree Mose ne Aaron a Awurade ate ne ho no. Asase mu buee na ɛmenee Datan, na ɛsiee Abram asafo no. Egya tɔɔ wɔn akyidifoɔ no mu. Ogyaframa hyee amumuyɛfoɔ no. Wɔyɛɛ nantwie ba wɔ Horeb, na wɔkotoo ohoni a wɔde fagudie ayɛ. Wɔsesaa wɔn animuonyam. Wɔde nantwinini a ɔwe serɛ nsɛsodeɛ
wɔn werɛ firi Onyankopɔn a ɔgyee wɔn nkwa, deɛ ɔyɛɛ nneɛma akɛseɛ wɔ Misraim no, nsɛnkyerɛnneɛ a wɔyɛɛ wɔ Ham asase so, ne nneɛma a ɛyɛ hu wɔ Ɛpo Kɔkɔɔ ho no. Enti ɔkaa sɛ ɔbɛsɛe wɔn. Nanso Mose a ɔyɛ deɛ wapa no no sɔre gyina Onyankopɔn ne nnipa no ntam. Ɔsrɛɛ no, dwodwoo n'abufuo no ano sɛdeɛ ɔnsɛe wɔn. Afei wɔn ani ansɔ asase fɛɛfɛ no, na wɔannye ne bɔhyɛ anni. Wɔnwiinwii wɔ wɔn ntomadan mu, na wɔanyɛ ɔsetie amma Awurade. Enti ɔmaa ne nsa so kaa ntam kyerɛɛ wɔn sɛ ɔbɛma wɔn atotɔ wɔ ɛserɛ no so. Ɔbɛma wɔn asefoɔ atotɔ wɔ amanaman mu, na wabɔ wɔn ahwete nsase nyinaa so. Wɔde wɔn ho bɔɔ Baal-peor ho, na wɔdi afɔrebɔdeɛ a wɔde ama anyame a wɔnni nkwa. Wɔde wɔn atirimuɔdensɛm hyɛɛ Awurade abufuo, na ɔyaredɔm sii wɔn mu. Na Pinehas sɔre dii agyinamu, na Awurade sii ɔyaredɔm no ano. Wɔde yei yɛɛ tenenee maa Pinehas wɔ awoɔ ntoatoasoɔ a ɛnni awieeɛ a ɛbɛba no mu. Meriba nsuo ho nso, wɔhyɛɛ Awurade abufuo, na wɔn nti ɔhaw baa Mose so, ɛfiri sɛ wɔte Onyankopɔn honhom anim atua, na asɛm a wɔanwene ho firi Mose anum. Wɔansɛe nnipa no sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no. Nanso wɔde wɔn ho frafra amanaman no yɛɛ nneɛma a wɔyɛ no bi. Wɔsom wɔn ahoni, na ɛbɛyɛ afidie maa wɔn. Wɔde wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa bɔɔ afɔdeɛ maa abosom. Wɔkaa mogya a ɛdi bim guiɛ. Wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa mogya a wɔde bɔɔ afɔdeɛ maa Kanaan ahoni no maa asase no ho guu fi. Wɔde deɛ wɔyɛeɛ no guu wɔn ankasa ho fi. Wɔnam deɛ wɔyɛeɛ no so bɔɔ adwaman. Enti Awurade bo fuu ne nkurɔfoɔ, na ɔkyirii n'agyapadeɛ. Wɔdanee wɔn maa amanaman no, na wɔn atamfo dii wɔn so. Wɔn atamfo hyɛɛ wɔn so, na wɔkaa wɔn hyɛɛ wɔn tumi ase. Mpɛn bebree Awurade gyee wɔn, nanso ɔkɔɔ so tee atua, na wɔsɛe wɔ wɔn bɔne mu. Nanso ɔhunuu wɔn ahohiahia ɛberɛ a wɔsu frɛɛ no no. Wɔn nti ɔkaee n'apam no, na ɔfiri n'adɔeɛ kɛseɛ no mu hunuu wɔn mmɔbɔ. Ɔmaa sodifoɔ a wɔafa wɔn nnommum no nyaa ahomɔborɔ maa wɔn. Gye yɛn, Ao Awurade, yɛn nkwagye Nyankopɔn, na boaboa yɛn ano firi amanaman so, na yɛada wo din kronkron no ase, na yɛde nkamfoɔ ahyɛ wo animuonyam. Ayɛyie nka Awurade, Israel Nyankopɔn, ɛmfiri mmeresanten kɔsi nansanten. Momma nnipa no nyinaa nka sɛ, Amen. Monkamfo Awurade.